Enya sa wadi nyame
Anumre Yehowa enshiro bibia na bofo penny Metatron enko bibia ho entutu bibia na mo ensie mede the word prophet gidi no for yesedu dudu na afrem odumu chacha me awututu jatugo ene anumre frɛ obi no mfrɛ bi the word prophet gidi no for yesedu aba homa no so ene ye de sunsum kase ye bo ene sunsum sem ene ebre odo ema wabamu muda bo ho so wache aya edrumre bi wa brabom a wadofo nyina timi mabada na watamfo saa na brabotie etore bia wobonefo nim se wo se ekwan ya wobonefo na efa so ase wo no se kwan na nyame wo befa so ase ne din kunku anim nyam wo abrabom odo ene me be kasem bi wo hega eho akyerɛw na makasem bi wo Joseph ho so akyerɛw no hu se abrabom no ade bi a wo famu no ewurade bo betimi aye ewurade no ye hyɛbrɛ sesafo wo se de apro na tete asɛe no ayemfa nyehwe no ɛno no no ewurade wo fa ɛno ɔde ahyɛ ne din kronkron ne nimonyam enti wɔdei empa ba da bia da hyɛbrɛ sesafo ne ewurade kama kuma to yam na eniyama bedane enkitwa ama akasie rintimi mada biara da sɛdeɛ ahwease wo ho no saa na ɔsɔre wo ho hwɛ ade etu Joseph no ne nuanom eyidu wo mo planning against Joseph sɛ wo mo bekum no enti Bible so mo ne kɔto amenemu na ɛno ano nyame no ɔka Joseph ho into odo wotibiem no obi wo ha wotie me abrabo na ba bia wotini nipa nyina tan wasitire bibiye wadwen se tu bibiye wadwen se wontimi nde wo ho e wa abrabo mu no maame me ka bibia kire wo se hyebre sesafo no na ewurade o e bia de obonefo no gina so a wode se wo no enu na ewurade be fa so no de apagya wo enu na ewurade be fa so no de ahye ne din kunkun ne munyam e wo abrabo mu enti wodo empa beda biara da de nipa ka ho bia no mo nka na emmom enipa no korampo ne nyame befa so no de yeshira ho empa abada hwede tu Joseph ne nuanom nyina asori tia no wosan akotena Potiphar eyiri fie ma Potiphar eyiri woro ne ho kyerɛ se wone ne na Joseph anyinte no otwa ntroto ne so eduro mire bia ebia obi di ntro bi to so obi ka konkonsansem bi to so obi ka babuom nsem to so empa abada ba bia wo gyina na ma me gyina ho na ewurade wo beye na Potiphar yire ewo power etore bia nipa no bi wo power enti no wo moto hye so abrabo ma woni kamafo Joseph wo anya kamafo ba to ewurade ni Joseph kamafo enti wo kasama na mra na oda prison ho na Potiphar yire nim se wo me agieli Joseph tayada bia me ka uko prison a obi wo no ma oda prison for a purpose and a reason e bia nyame ne dina ba prison wo se wo mra magye ne ma enti wo du onye obi a wo ye bone nko an na oda prison we are prison na wada no ewurade na ba for a reason and a purpose so omra ma megye ne ma enti na mra Potiphar yire woro ne ho kire Joseph a woni na no wotwa ntroto no so because Potiphar yire no ye military for Potiphar no ye soja fo nyina pani wo ya amrado enti amrado yire na wo kaso kogrepu no ene so be kogye enti ye de Joseph kotum maami kawakoma to yem empa bada ensotwe bia wo bonefo no ede aton so no ma me empa bada ebia bia wo mo se wakono eho na wurade wo hye ne din kronkron ne munyam ewo honom empa bawo hyebre sesafo woni na wurade wo se de apro na tete asɛe no eno na wurade wo fa ene wo de ahye ne din kronkron ne munyam wose de apro no de nipa mfa nyehwe no de abusua yi ne tokore no wo ayi mu no wo ne wurade ba befa wo so ene wo de ahye ewiase nyina ewiase nyansafo ani wo sa ne tu hega
emra hega efa afuru na wa homaso ba ne so Sarah pamo no Bible say hega san ba back hega was ba back you na mra nyame time so yes empam hega mane nko no nyame asem ba Abraham say ba bia dun de mompam ne mane nya de enko emra hega ekọ no ofa desert so because no hega no ye Misrim ni ye ka Misrim ni a it means no Egypt fo o no ye Misrim fo enti wo fa desert ne so na akọ na ne nsukom di hega ne akwala ne enti wo di akwala ne kotu baabi na hega isu Bible was wo bofo ne hega ne wo ba wo ma wo Nyankopon din first hega woni ne wo ba wo ma wo Nyankopon din first say the God who sees na bofo ne ka kire ne say hega ka wakoma to yam na kwala ne su no nyame ayeden etie enche Ewurade e maami papa mi nua ba wutie mi esu no o hawo na da wanyem no Ewurade watefate bofo ne ka kire hega sem suna kwala ne su no nyina yate enti hega emma nyame din wo ho ne no oba wodi kan ma nyame din timi so no obo nyame nsamna ne o say God who sees just say bia wo na mu biara ensotwe bia to amane bia to eto de bia de ye wo se kawa no aduro eto de bia na bia brabo na koduru no eye wo se fa bibi kawa no odo empa abadawu kamakuma to yam na eniyema bedane empa abada etore bia wadofo woma wodo wure hye wo mu nyina da wo mu nyina apaw sa ne wiasete enu tina bo akopete wo se wo didi bola so wode ne kwasia epinyi nche odo moni na ho wache na wote nkrofo binum de a enka wo de no beti ne fanyinam anopa wunya bibi ni ye wunya babi mfa wotinto ye obi da hospital anu kurempa wode bebo Jesus din no wonya saa anu ne wode abo mami nyame hira na tim wo kura bia so ate aya bo ho so ne hye nyame die nimonyam enye sei no bonefo ne hwehwe wo enye sei no bonefo ne pe wo ebia no po wuo omo yare omo dambo ukọ hospital ate se ya kan obi anu atum ye de aduane fa na hyam de aduane e fa na hyam na ama no ye de aduane e fa na hyam na ama no ne ka ono so wonya dan hega hega ebra bofo ne yi ni hu adi kire hega no bofo ne ka chete hwe hega akwala ne su na ye o su no yate nti hega kan se enye denya metwa Jordan mami se dia brabo na nje bie Ewurade be kasa wate don't give up enti nipa manipa nkasa woche ne mfiri Nyankopon nyina se na kraman wote ase no wo yesiri jataburu wa wawu ene wo bi panu kurompa bonyame din wonya da mami kawakoma to yamate na hwe wo so yie na babia wonam bia wo yo tene ni se den ya nyame wahunu heka de ne bakoto duase yo akola na esu o hia bofo no bofo nka chense ntwe hega akola na yate akola na su no mami nyame wate usu no wate na mo nimu hawo no ensuro de koduo ne bebu afa bia na natwini agye nkwa ne koduo ni mu nko ade odo enye den ebe yedin empa bada enye Nyankopon na wo so no menya ne ketwa wo ye nyame ketwa no so be ye ketwa ma wo ye nyame kese ono so be ye kese ma the moment abe nyame kese no so be ye kese ma the moment nyame ka change that for instance say the makaboni agumasum no bone na ne beba mo so dia makano eno na meye enti dia wo beka kire Ewurade no wono no beye etere bia wo bitimi bie na no media busunya die media me yale die media ko wo reject yare no ka kire Ewurade sehwe yeso hia ye yare aho kire ye musuo emma de yesuro ma yeso na ka kire Ewurade se emma ni hia me wo bomba ka kire Ewurade emma me nyesere fo na babia wo hye biara no nyame onimu babia wo tie bibia na Ewurade wonimu empa abada wodo empa abada shebre sesafo woni na Ewurade wo se dia pro dia tete apansam no
Hega kurampo ne Awurade kae no maame empa bada etoda bia na abrabom no woye wadwenche wodi nipa beye wachia maame hwe wodi nipa no achia wanhwa wo beye bibie ni ho kwan se woye wodi nipa chia ayeda bia meka nipa no bi wa ya mo so mbebo bedawo wonipa bi unu wono ma wono kai wontobi abroche wongobi edan kra wonsibi wo mo yagegefo abayifo enti wodi wo machia baabi wo mu du bewura no baabi wo mu du bewura no you will never even believe it endi nipachi wate endi nipachi na eye wo nyankopon ne kese hunu se minyam ya meso no wosombo so ti ase fashe otirimu se minyankopon na mesom no wosombo esene ade nyina enti die nipa beye do mo bekekere do mo besoma do mo bekehye biara no wo bo na danie to wo mabda poso nti na ye da bia me ka church pe ye kire akwankyera pebi na ye se da tia semunti onkwadu wen yesidachi asemunti eni edu kwadu a yenwene hono ne nyadan enka ho enka ese yewini one hono ne nyina ne so dachi asemunti edu kwadu a ni ye jane hono odo ma wani na ho shebre sesafo oni ne wurade wo se de apro na tete asen de ni da so bi enim no won agada bia me katwe baabi anyame som ene asofodie ni sofodwuma koduru no odoi wobi ni wo baba katwe si preach wo beka nkwaje asema kire baabi ewiase na duru no se won kasa repent a wo sofo bi ni wo beka nkwaje asema agade a kire wo enti repenting so ti asem dano ya nhwenyi ayi konfo agrada ene osofo wusu bempa ade a wo mu ye wasofo mpanifo wo Ghana obi empie ma out meka bibi da obi empie ma out meka bibi da se wonum se sa niam no egu Kristo sumani mase ye Kristo fo ekropo ye ekropo no ye mu ade de da ye mu ade de da ne sanyem ene nyamesoma ye dindin ofa ha we sisi mami yesu hu ntokwa ko a wo nyame won kubi mawo na hu asem ka nyame won kabi mawo aya da bia meka memete wono no eniema anipa ede ayeme no mekase medi nipa chia wo ya ne masama ne wa manyame wonnam won wakohia di ne wo kwanse wo hia that's me wonnam wa ba kohie ade ni ho kwanse wo yede wo hia wonnam wo ba kohie ni ade ni wo kwanse wo yede wo hia kodo ma woni na ho wate enyo bia na ado ho bembo no enyo bia enne Ghana me eno obi ni udi agro ne ade cha no obi udi wo no ba bedi agro be pe ho information no wi awasori etia ene wonu obi kase o telephone so kwampa no a record what ho wo twen da wonu benya se wa bo sa recording enti asofofu yi mummu ani na honom ni munye tututu pepe no tia kwatena we so mimite wonu mi ni nyonko because mi ni mo nkoma ayebo me fa nyonko a mi ni masama me nu mienu ye ba beka because I'm always busy. Se me fa wonyonko na ade achi ama ba ufie na osusu aba me fie sa ade no menimu ye dan menimu ye sa ade no menimu ye wei ba yi ama aso ye di asofotam eno sofo no wodi tu akọ obi fie eno sofo no di we akọ obi fie eno sofo no di we akọ obi fie agada so asakra ma wo sakra no ye hu so asakra because obedi ma de ye bedi ma wo bema di bema yenye bema ene sofo wusu bempa so no me pa chaw me wusu obia meka bi sofo ese ya Ghana fo asofo ye jai pese me nkumunya eni twetwananti eni abeisam we koso ni we eye we ya we koso no ope kwanyo befa we
Ghana de amamu ye de amamu momfa kuro no ne de mo bɛyɛ mo ho bia no monye mo ho yɛ den ewum ye de akyem free ne de mo bɛyɛ mo ho bia no monye mo ho wum because no baby atese no nyame dwuma keka koduro no ebe kakra no o kan kwagye asɛm akyerɛ obi krampa onipa ko no wonjinni odo momma ye ninna ho ye won mpanyifo e wo man ni mu bibi hwɛ ne enkoyi a momfrɛ wɔn monno wɔn kasa saa ye no obia anya den engyan ade eche ne we akoye wei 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 buru nipa so amma ye hunu de yenye si yenye nyamedwuma ne nto da bia meka yenye mu binum wo ho no mo a enka sɛ nyamedwuma no ye chain da ye kom an kama meka ya wora to ho ka ya wora to ho akopɛ dwuma bi ayɛ den ayɛ ka ya woro ato honom because no te say ne de mo keka kɔ no ano yɛ den ka ya wora to ho akopɛ dwuma bi ayɛ den ayɛ because na dom no ɛwɔ wo so a ampene won fudi nipa no ati ayɛ da bia meka me nipa maboa wo mo abrabom nipa ma hwo mo me kasi ma kontu me tu ye nyina da no me tu ma nipa nyame ye madom me benye sika wo kontu me ko me di nyina akɔkyekyɛ me nsɔre ma ade wo yan kan ma tamama no ade wo yan kan ma wura de no ma tamama no ade wo yan kan ma wura de no ma tamama no ewi ase no omo ye gank ida so mo be kumi ana mo be gumi nimu ase ba ni nyina mu no maami e se nyame aya da bia meka mu hunu nyame tumi so hu nyame wo tumi ye o nyame owo tumi nyame owo tumi ene nyame titum nyina ka one after the other do be susu do yare so yare sa na wura de wo ye n'adwuma sa na nyame wo ye n'adwuma chimedia pakakra meka chetofo wusu be mpanse won kana no nya dai antum ade bi e ha no won kokode ma woni ni nyankopon ne nkasa so ti asem woni wonu nyankopon kasa nyame wo so se na de nyina o aya da bi ameka nyame wo so wo se wo ma enso hwe aso se ne yen e ma yesu da bi adada enne obia nyamfanya asuda na fosofo obia mfanya futuo enne ne we yatu ne ho abetaro enne ne we yatu ne ho abetaro mimi se ya wo mehwe no nye papa na yiwe firi mabrabo no block sa mete mehwe na wo nye papa na yiwe firi mabrabo mu ne ma block wo metimi baabi enya nto anya ntua menko a ne menam minim se wurade wo ye dan wo bɔ me ho ban enya damfo ko fa ne ne ade echa no oba be oba ufie ade echa no oba hwe wo dem ade echa no oba be yesei no de wo nam no de wo ye dem obi amfanya sua de enamfo namfo na bo akoto wanya tire obi wo no wafa damfo ne no wasɔde etia wo hwe ma wani na ho adamfo wo hwe wabrabom na adamfo moawa wo hwe wabrabom na adamfo emoawa no wa potna ho ase wan fa damfo a bɛyɛ den wan fa damfo a ɛbɛdin ne wabrabo ba kosi ɛnamfo fa bebede komponya papa adamfo bi wɔ no ma sunsum no wɔ ko tia wo betie wonum asɛm no akoka wo betie wonum asɛm ɛne akoka dia wonya ye no so wai enti mpanifo mfra grada ɛne sofo wusu bempa mienu ntina hɔnom no wo aya da bia nyame som de aya fu aya si ento se abobo wo be ko dwam ne abo ne bebre wan sidi wo be ko dwam ne abo sa ne se nyame som na ye titi mire mu no wo yo oba kurampo na nka wo mbe nyame titi mire mu na oba ni sofo titi mire mu no na wo ba eni sofo ene nyame som no Yesu Kristo abewudi ni mogya na beti bibia ho nti no amanya no som no aye fofo lelele ti do bia pɛ ene woye wo bia pɛ ene woye sese mo gunya mesom anim ase pa mo gunya mesom anim ase ene wonti nkwaje asem beef when we anya beef when minim si beef no e wo hen ne mo ton ne mo mani pam enya aso entobi
we be konem krofo hihye no mu di se adwuma no ene koye ne sei ene we koye ne sei ene we koye ne sei twa ma me ene obi an yede afa ne kone so ene obi an yede yasem kone so we bi wo hono ma honhom di na ti o we bi wo so ye nyame ani kosua o de wonsa ka na wode wonsa ka nyame ani kosua hwe we ke wano tum ne wa kire nyansa aye da bi ameka wo bi gege wa hwe brode we eye kwadu unya brode Ghana brode hu se brode ni gina ho manipa brode wo ho no ejira ho manipa brode wo ho no mo no ejira ho manipa wo se brode wo toto na upu eho na eye poison wonu se brode wo toto na upu brode ne ho na eye poison ba wudi brode na ko mu de enya poison wo toto so obi toto brode no opu opele brode ne ho ni wodi gu ensem ana to di gu nso ma wonom a he 1 hour ma wo bewu 1 hour ma na so yetoto brode ne yedidi a enkunyen ba wodi dade atwere ho a edane poison so for waga Yehua inshira so adwane Pastor Daniel Yehua inshira Mama Lydia Yehua inshira me ankasa me ba mama baby wo tie me from Georgia me chia Georgia fo nyina nya me ya dom a next year ma be sra mo e wo US me ba Europe ha me ma bebre mo frɛ me ba for conference o entina aya na abri nyinara no ya ye busy pam tinyame ya doma December de me ba for church yankasa na obia ye den ehume mechi obi bia Mama Lydia me ba Daniel Yehua inshira so wa join here brother Daniel so would me from US mechi ya won enwumre erade ntutu obi bia na mo ensi enti brode ye wo ho no sunsumun ejina ho manipa yes wunnim dia uma obi ma megimi usiwo wunnim dia wunnim sunsum niyama uma obi ma megimi enchina ya da bia hwa nyame wo tumi yo enchina ya na hwa wuntofo obi jijewo wo yosofo no obi jijewo na would like would need adoma anate would need tumi ya wo betimi dia face ni both spiritual mami persofo bi no back home hwa aya da bia meka Ghana for sofo no ma ye yom ho saa na nka adom ekabomu a esini tumi bia eye realms to realms enuntina wo ba be disofo a se obi hye watare se de e bia wo tofama wo nipa na adom ne be revival entina adom ya won se nipa wo hye me sofo tare wo ho a me tofama wo na adom ne revival me one so tofama me adom ne revival me one so you say that realms to realms sana adomo de yeden etie enti nyame mu no age so obi introduce wansa nyame mu no age obi yeden introduce wansa enti so obi jejew yan warrior empire ne de obi eni ho a wo bedi me ma ne so nkwase asem a wo be fa ho adi free yan nkone sa yesi wo kiri yan so yetan yan chia no warrior empire wo kiri yan yeso yetan sa na yetie eno ti yeto nyum se wuchiri mi awota mi he wuchiri mi wuchiri ya yeso yetan abrabom no ma woni na ho aya da bia me kan hwe enso hwe atoto me wo ma abrabom no me wo nyame se nka wo bia woni nyame aka wo give up because I was so young amane how kukuruhwe ase aji wo bia ma me kan mitimi kwado chenya me yamadom nya sika me de bafie anese me di sika ne ye japade no me se sama nipa ni di ye ajo bia be ka so de we kan matama ma no kotua me ye pepese ma manfo matu kwan woma me bu wo nyina echi no emu ba akokura po ankase papa yi wa twaduane ma me adi papa yi wa mamba bi di metiato enti me nsore ntia no wo nyina aka matamfo ho sore ye den etia me enti odoi ma wani na ho me se ma wani na ho Ghana fosofo abayifo nko bayi otan wo bibie nani bra de wo yo bayifo wo bibie nani biri wo bibia wo yo bayifo wo bibia nani bere ade wo yo bayifo hwe wo mo ne matamfo ye baako na esenti se mi wunya minti no mami ye nimbe bia ye firi ansa ne ye be hyase o
yenim baby ye free answer ye drum pempen so sen enti odo ma wani na wo ho anu protect wo ho paniem bi gu nsuom ne fa dware ni ogimifuo bi amfa ne nkwase asem ama so ama meku paniem gu nsuom ne fa dware ye de bia meka panie wo panie ene da de bi twada de edu eje bi so edumuja bara aboso fo no freja o ne le ya freja bara abosomfo no omu freja na Elia so freja e consume wom because bara abosomfo no di hye omo dwimu se omo bosom no yoja na da no wo hye supreme obi wo hye the God of Abraham wo hye the God of Elijah na on bosom no yoja ni hye wo jabi ma wo jabi consume wom mame enne nwumre wo wutie me wo hawa mane musuo ne kwanan na bi eda oso no nyame jam consume no obi biara wode wudi ni nam dodo ni nam ayigbe dodo ni nam mfante dodo ni nam beni na de ote biara wudi da so biara no yesuma wo soro Zakaria mu Nyankopɔn sakra wiema wo ni bie no wo soro jam papa wo mo hwefom wo soro ja papa wo mu nyinara nya de hwefom mwani na ho aya da bia meka wo ma wani na wa ba bia nyonko de ubakako wura no ba bia damfo de ubakako wura no no da no bia ko wuom me se wo ma wani na ho ba bia damfo ne nyonko de ubakako wura no no da no akwa wuom so adamfo timi da na damfo mahunu sofo bi wa hanom no no sofo na kwohye ho yanko ne gine nim onyam mame no onim alam na kwohye ho yanko obefra o ye feni sei no agine nim onyam mama ma me mu woni na hoate na aduane a obi di eme no obi di so di wu ena me ka chohwe wo betimi adwabrode atoto wo bedi o patu pune ho no edi kogu nsam ma obi eye poison enti aduane wo bi di me no wo bi di so ye den egu enti ma woni na ho hyebre tesafo ne wurade so gi nipa di so ke nipa be ho ye ntia ne ye wu sofo ayi konfo agada no wusu bempa aye ntia na konfo agada prezo wusu bempa wo ni TV so ne wofa enne de ba ne sen ene ade ne si chabe de domasia entumpan anan ni edu ye ho o man yi mu aba ne sen enti we kire se suro nipa aya da bia meka ni nipa ebe na me komachi o wo nipa ebe wo ni me komachi mo oni na ho wate ni nipa nyina no ye nipa obu a wo ba wa bra bom abegu onimu ase wo ba wa bra bom aba be sawa oniema wo ba bra bom be bo oniema nyina aye dan atu egu suro nipa ne nipa nye so yase enyo mienu no mu hiehyia enyo mienu ni esiesia aya me wo family sister me wo family mi sister enti ba ne san ene we ye kwase ampani ene we yo tutuni ene we ye sei no wodoi mawani na ho papa de wonnim nipa ene no ne wo siri o wo china wonnim de ode be yawo ti mo pa nyonko no mo nhwe wo ho yie no bia ne ka ya bra bo mo nsa mo kire no enipa nya wo me se do obeboa no wo no obesore ye tia wo do wo beboa no wo no obesore ye den ye tia wo mo suro nipa so ti ase mo nipa no bi wa omo ye fake intege wuregefo no mo ni na honom anyame wonim wo nyame wonim die nyame beka no na waka nyame onimo se wansuro nipa enya de obeni ache wo wiase mu hada meka no kware akere wo susu gi nipa di nye nipa nyina na ye nipa papa nipa bonefo wo mika wose ye nipa papa safiri wiase se ye nipa bonefo de nam eni nipa bonefo ene nam aye suro gadafo no aye suro wo mwate suro Ghana fo no mbinum wo ma yo ho nantwibin ase na ye pacha ne so na ye denden de wo de kotie mu hwe wo be hu de be yewo ti ma wani na ho wankasa wo nua ko pa wo de ne ti ne suro no wonya wo be yewo da bia waduru mpempe so waduru wo nunu ho eya na ya so ti ase empempe so waduru no nunu ho enti eya na ya
to be chichini bibi dia toso mso be chichini bibi no de aye den wo de atoso enti mo woni na ho suro nipa wate suro nipa wa Joseph eni nua no makomaku du ni pia ne to amenem ade ntia wakoso ndaye ne daye ne kropon ema mu nwie ye hwede ye de be ye no daye na wo so ye no daye ni ma mu nwie yo hwede wo mo de ye wo ne daye ne bebe mo mende ma me de Nyankopon ehya ye moni dua ho de nyame esira no ne wasira no wo se wotamfu bi entimi nsi ano kwan no wo selfo bi entimi nsi ano kwan but you have to prepare, you have to protect yourself. Protect wo and san woman for mo kwase asem na anya dan ama wo so ne suro nipa ne nipa nye suro nipa ne jai wo saman a wo te samampam no samampam do be ko ne wa yedin wo nipa wo ne nam no wo bi be ye wo nipa wo be wo awumu no bi ne na no yese ye na okase no cho okase se nipa ne suro no suro no wanya agbeni be kasa agbeto menyo se nkrofo na agbeto menyofo no no asuro wo nye enipa enne na wo mani bidi enne na wo tete aduane ma nti wo ben ho twen na aduane ne nsam firi won nsam aya da bia meka che me mama me se madomo when you do sika beko wo di wahunya de beko because adom ni free me nkyanya wo beni osofo fa fufura kone ho enti mi ma wo mama mese ma do mi ma wo fa wo konkoma e mese me high life enti se me no nam na wo de suba bia nya adi ni nya me twa bibi kire me wo ho earlier the better I will clear you off. That's me. Because you know se madom no e free me nkyen Nyankopon pa o me wo be hu no sofo fufuro wo be ja me ho aye den akọ enti wodai ma wani nya den enna ho ma wani na ho na sebere tsafo wani ne wudade wo se dia pro na tete apansa wo no de nipa mfa nya hwe no eno ne wudade wo fam eno ode ase ne din kronkron ne nimunyam onu wudade wo fa no de ose ne din kronkron ne nimunyam enti no brode ejira ho ma nipa etumi brode ejira ho ma nipa tumi enu tene se wa brabo agidia ana ade papa bi entimi ma won sem a won brode ni nkori mu na epie esutu pie no wunya eno na wunya prekese wunya no na wunya prekese mako 7 wunya no na wunya prekese mako 7 na adigu nso no ka kire Awurade se Awurade yimi pie won se brode ni nkodi mo no eshutu a ebie no ka kire Awurade se Awurade yimi pie twitwa prekese ya de bia sunsun no pamo sasaboni eji negative energy efri enipa ho etwe ne ma papa de bre nipa na wo de agunsuom na wasire nyame hotumi no ka kire Awurade se won bie wo so na de agunsuom na wo de dware wo de gunsuom dware a wo de o dware sa for 3 days no be ya wo be na wia because no aya wo sire animunyama dia so ye na wia eno njini nyame ka se yesi asore dan a aya ye man asore dan ni anim enkire east apuoye because no ekwo ni nyame animunyamo ye den epie ye den efiriba no nda bia me kan obi ba wa brabom a okote tame ewu no akase gutame ewu so se tame ewe esumesi menene ba benante oye papa mami hunu oye nipa bone mami hunu no akase guso no ape bible na de tame ewu na hye ho 3 days time wo be kono se tame na ewu ni afifiri a ne chese onipa no oye nipa papa betimi na nante se tame ewu na ahia no hunu se agbeto menwofo no kan mo ho agbeto menyofo no waka omo earlier the better no akofo hey you matter the nipa ne sere kire you matter the odema cutting off no be sori ya yeden etia wo so di ase wo be sori ya yeden etia wo wo be sori etia wo enti moni na hwe niam ya kokko social media ene obi no obi be di agro ne adecha no be gu nanim ase ene obi no obi be di agro ne adecha no ba be se no ene obi no obi be di agro ne etima mie agudi enye by force adamfo fa enye by force me pa achew wo bi pe wadamfo no wo so mpe adamfo aka chensi wo wura adamfo ya me ne wo fai me mpe wadamfo we de sofo bi ne me fe ka chensi hwe papa me hu so yo ni brefo sa yo bayifuo adamfo fa na me ne wo fa me mpe wadamfo titino
fie mesum nkyina me fie na me block no simple as ABCD no wa block onipa no na wo ti oba bi no wo dwen wo ho no asuma yedan adwo brebre ama amane yedan amma no wa asuma yedan adwo din because ene wo man Ghana wo bi no be di agro ne ade chipe no ma yaka no oba be yen no be di onipa na tam no oba be yen ni sei mo ma yen ni na ho asofo no so aba mo ma ni na wo ni se mo dwum ho mo mpanifo akwabo na mo yese ne nkwala na ye bia mo be dak mpanifo kura na ye yese ti nkwala na ye bia ye be ye da yak mo ma ye ni na ho na asofo mpanifo na ma ye mo nya atwom kokoro doma alache se mena no bibisi a mo nsore na mo nkasa ni ye nyina nyame baako ne ye nyina ye da ye som no nyame baako e ye nyina e som no nyame baako eni nyame oye nyame o aya da bia meka mama nyame aye keto a me nim sta ya muhunu mu nyankopon ne fa but me de me nyankopon me hunu ne kese yankasa wo bolankasa wo timi ade nyina aye nyame hwe eja bompaye ema eja be shebara boso nyina ko ato yam woni pa na wasori atia wo no samane manyame di ni djuma wo sunsun wona ma no woti ne ho wona ma ne no nyina aye nkuro se pacha wo be hunu se you are magani akpe ala you are magani o aye akpe ala wo be hunu se yes bibi wo wiase dan ne brother bibi abe baba be jimi me so me friend me born address a what so wo Germany man church hwe papa me de anya me so sa asofo na yetue sika ma munum gugu manim ase no twi break ho no na ba bia wo ba no e ho choro ye ba ko pa pontuntum ba na ma choro no udin me di makoshe na num me dado anso aboni tirim ni makosie no ma mo no si yes bibi wo baby ankasa uni sika wo say momen wo sika no wo top efin rice yeah adema and I don't say yes say mo eme pa ye top on tuntum di makogu nanum no madado abobo ni tirim makosie no na ma pompa ye makanchi eguso wan kasa ba bia wote no wo bedwonso wan ne wo ho wo say yes wo so fia me ko kan ni yes wo bibi ankasa sa ne ye be kono sa ne ye be kono metro say yes bibi wo baby bibi ni baby anka ye da anka ye pono anka ye ntum bibi wo baby anka sa enti wo doi mu oni na ho ni asofo no munsuo sunsumo ne yema ntise ya no ene we sisi I prophesy I decree I reverse say ye hunu papa awum ena ye hunu bone so ye den ewom so ti ase na ya da bia meka abochefo no unya sofo baako anu atena ne ho no atena ne ho no ahwe awurade anim anu meka hegas de echo hega de ne ba ne koto baby because that is ne so ne nsu komo ye dan eteno ento de ne ba ne koto baby ne bofo ne meka chente hwe ensu na kola ne ensu nyina no yate ento you are a God who sees hega ne manya me din first ono no ba wo manya me din was wo ye wurade wo hu na de nyinara ntinta wonnim se me bayi suma me wo hawo no wurade wonim o nyame wonim se wo yare wate nyame wonim se wo hia ba nyame wonim se adwuma na abrochi na kontu na ye den nyame wonim se wo krata na bena bri nyina ka kire se wurade kai me wate enye sa matamfo besere me enti wurade ye me ho nsankyere ne wo ma wo mo hwe me ho nsankyere ne wo mo hu no se me so nyame bia wate ase ene no wo mpa bo asese wo bo enya se na me kodima ko wa ha ene mi kotua nkyene wa ha ene mi kotua jene wa ha no ene mi kopagya me na wa ha ene me koje dross wa ha ene me koje pant wa ha no ma me wankasa no wo be fa de yemfa jema ye ninya den enna ho ene kanafo asofo hunu malam ene hunu sofo ene hunu wei mese nyame ya domo na domo yen ya
me say yedi program bi baso ye fe ne sunsum kase abo spiritual news every Friday bi nyame adoma next month and ye be hyase no lo ye hyase wo Ghana spiritual news and ade ekoso sunsum no ne abeka no honamani ade ekoso osum am se wa wotie me from Germany am se wa me chia wa pom ti sen I hope say nyame adom obi bia ho eye erade ntutu obi bia na mo nsi bradan mafi mu nyina erade ntutu obi bia nyame adom a emre pamu no enche bia no obia be hunu manim wate ti mamma mo ye mo nhyehyem obia be hunu oh ama Yehowa nhyira oba ma frempoma erade nhyira obibre se wo join ye meba ama osha erade nka ho wate erade mu a won fa mfiri adom mu Rosina osei erade nka ho meba Rosina Mr Musafa erade ntutu bibia na mo nsi ye se ene anwumere mo join ye nti no nyame die owotumi ayabisha ade ntitimim ni farasifo no edi tete en eni emi eni nunu wo mo tete ton timisi tumi ya den ewum ade nti no mo de tete eni nunum eni me no wo mo tete saade ne ya den eton ade nti eni wo mo tete saade ne eton timisi no tumi ya den ewum enu ti no mo tete saade ne ton no aya da bia meka hwe wo bi wo no ma enkwala no mo so da wo mo da wa no mo tietem no mo keke mu no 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 num okuku ne efa nchini gu mu ne fa dware akwala no so oni akwala da ho na akwala no sore ne wo kasa wonema ne timi so mo connect no mo ma ne be yitumi obi bia oni akwala da ho na akwala no wa sore no kasa wonem na wo suo na dwe no wo tietem no wo we ne sia me ma me wo mo connect na ma ne be yi etumi e kan be yi mami aya nipa bebre enginisi beyi kura wo ho mami beyi wo ho yesinye ne honam ni moja na enye eni tumidi nsuma enfre enkabrechie ye kan kabrechie a eno ne ye beyi wo mo chiri nipa nkrabia no nipa bia wo nkrabia go wonsem dan na me ka kira wo se wonsem wo ho no mo no e show e kira wo niema bia e wo wabrabom eno turo be wo akola no amoamoa ne nsase obewu akwala na akwala na muamuan nsase adenti na akwala na muamuan nsase okita ne nkrabia so tiase adenti na akwala na amuamuan nsase okita ne nkrabia ode ne nkrabia nam eno nti ne wa muamuan nsam enti se wo konya obayifuo baabi bonsam ba botobone na manya binu obi akwala ne nsam obewu se akwala no aye akwala ne hopeless no aye onum wi odo ma wani na ho enne mi pia bonti mi hunu Ghana fo kwala nkete a wo mo tonton nu boni no mo nsabura na me wura ho maami wo ma wa burochira maami bo subo mpaye wate no ma fo mo nko ba abrofo yi bo ma chese enkola bebre ya aseye seya aginyame ajinyame to wo ma brode esi wo go beye biako enu nti de maranti bire mu no ode ne ma esisi ne nchen brode waso beye biako nti de maranti bire wo se ne matwa ne ho ahia enkwala no mo ne wodaachi o se bonsu Yehowa nhyira so wa join ye enkwala no wo mo ne wodaachi enkwala no wo mo ne wodaachi nti wo ma abonsamfo ni wura wo manimu a ma me daachi wo be ye mobo daachi bi a plantain chips ne wo mara wa bomu beton ene salo mango nti ma wani nya den enna ho ayada bia me ka hwe sunsuma boga na ho ban no sunsum de wadwane ni na me ka kire ho sunsum boga na ho ban sunsum no okọ ento akọgigi tumi bebiri aba wo man no nti na atwatwati ene ne ekotwa we kote ene ne ekotwa we nufu ene ne ekotwa we ti ene ne ekotwa we sei because obi ay aggressive ko pesika obi ay aggressive ko pesika ba bi obi di nti ba fa bia no benye sika ene ye ne ayanka se twetwa ye yanka sa ho na mo hyehye fridge mu
Aye de meka sunsum ebo oman ne ho ban no sunsum no wadwane inti Ghana no tumi boni honhom fi tumi a wo yetuntum na abedi oman ne so inti hwe wo Ghana no wa anyere wo mu amompa ya ye de ese be ye duru de nya de aye ye kura ye beba so de ase wo Ghana no wa mo ho ban a maami ade e be ye wo no enipa kunkumu ne nkwala yira na afi na ebeba mo because tumi na wabedi wo man ne so no nkrofo bebiri akoko different countries akoji tumi abewura wo man ne mu tumi ne so odi nipa moja tumi no odi nipa moja Ghana honhom wo ni nipa moja Ghana honhom no wo mu ni nipa moja except abayifo no pen wo mu wiwi nipa nam Ghana honhom no wo mu ni moja but nipa bebire no because o say no wo man ni mo ye din to be e be kwan easy way to get money and so mo twitwa manfo ehun to bia mo yo batanya enye ja wo ho wo akoda make sure so mani nyina da wato mu prima sa no bakoda wakoda because no sisi ya no amanfo aye wad amanfo ni abere meka no kware akira ho amanfo aye wad amanfo ni abere wo mo penipa ye sacrifice amo mo ho aye dai atawom obu akoje tumi nipa moja na odi guso enti odoi ma wani na ho pa mu aba tan na mu de mo wa mo mmere no mu wa mo mmere enti mu jeja mo ma fro mo so me kunkunkun mo so fro enti obi bia ma na ni na ho because tumi e bo man ne ho ban no sa tumi ne firi hokọ enti amanfo ko gi tumi boni ni tumi fi ene yankasa yensuo yendi yensuo no mu ni we have to respect nature woni pa bia ye ni nature ne te atade ehye we bi ka cha won se nature de ma wo ba wan fa bi ama onipa biara no ye ni nature ne te enti ya respect nature obedome yen eno na ekoso o man Ghana no eno na ekoso o man Ghana no ye ni nature ne te so far as I respect nature no ene yi si men o mko pomu nyanam because obi ba ko chere to no akone asinsuo nim ni nipa eda e wo nsuom enade ene ye nne ye bebre ba ye bebrebe a ye bre ene ye nne ni ye bebre ba ye bre nka o man Ghana de ewurade ehira wo man no ade bia wo de be hyefom ye ba Greek meeting ya ye ba ye hwe kwadu abrofo we no man ye hwe kwadu yi won say de kwadu no etie kwadu no mu dua no wo dem greenhouse no mo ye kwadu no greenhouse and no mo ye kwadu no hwe tele kwadu abote ene Ghana wo de kwadu hyefom a emobium greenhouse and no mo ye kwadu no mo de machines ni dua kwadu no keke wo mo de machines eni dua kwadu hwe kwadu na aboye fe de kwadu we aboye but enye yikurum because no ye niema wo bo ade de adom ye no ye ankasa ye ho abayifuo just me who say me begin anote na ka ye no note na nyame boni pa ka ye no ase no otete no de nyene tete ye nimu a ye di siwe ye di siwe so ti ase ye ankasa no ye pamo aya honhom ne wo man ni mu no akọ ene akọje hwe aya da bia meka Togo fu aboso no mu di moja Benin fu aboso no mu di moja o mu di sa ne ma fo ne ma pone ene o man Ghana o betiri we akotwa we ahye fridge o betini we akọ forces wura nkwala mu forces wura nkwala mu ene brame yese yama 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 ena enne wo man Ghana no ahokyere apinisie wo hawo na mane ne ato man no ena ato ye ne nkwase asem na jimisam nko a ene ne we anya beef ene ne we anya sei ene ne we anya sei wo tan ena beisam ena ekoso kuronim enje de nyane sei yengane ntu awurade
ne wo man na ye boni bi awurade mfa ye boni nya den enche yen ene hwe nkwala nkete omkoku obi hwe da no maame sofo bi na wo ye ne furu se ban asofo de mo gu ye ni mu ase ankasa mo gu aye da bia meka se da me fa aprada ensi o mo nya papa nti one after the other because ya bedemo sofo ba wo di ni peti ko ye den wo di ni peti wo so obi se wo nkotwe ni peti mra no ko ba de wo abadaye wo ne furu si tetefo ban guru ban no sa ne wo ba no wo ne furu so obi nkoku obi mfa ne tinya de ye mra na de ade na wo de koye hwe moma ye de na ho nya wo beba o aya da bia meto so obeba o maje onyame obeba wai obeba maje onyame obeba wai timwoni nya ho mama aya da bia mekwa o hawo na wonam mu no ewrade wonim wate o hawo na mane na wonam mu no nyame wonim ompa wo da bia na obekasa nyame wonim ne de o wo ka chi hega ka wo bani su na wo su no metie na hega ka say you are a God who sees just we ye wurade wo hu na de nyinara nyame wonim o odom kama to ye wate ensuro de kodo ni bebu afa biara sa je nkwa ne wokodo ni mu nko ade enye ntai na beye din ensuro wate wo mo de are ama wo wate kire hawo wo wate kire mane ensuro ewrade wo wom enye wurade ne wo wafa nkasa ma ni Sofia bo wa furu so enye wurade ne wo wafa nka ba na nka wofia ba ifu akum enye wurade ne wo wafa ye koton aya da bia meka bayi de ma bayi eye hye se wono no na de oye ne se ensuo yi eno obenya na se nsuo ni bayi ne se na no akosama na amade wen sa ne bayi no otie wo sama na o ma ahonhoma o mo yedin no matimi asew ye ka bayi tumia sa no no otie wono no wode ugija entobi wo hono ma sunsumo no ye de wagija manfo se ye nse ye haw ye ntete sa ne tie enya obi wo hono mu a bayi ne to yare ne mawo a wode wo wayare sa no etu yaka so ni pay e ma no ho ntone da no odi ewu enti bayi de ye no na bia ka wonya bayi achi ne wonya mi bofo wonya bayi achi no enti edi obi ka o wasamu nyame bofo wasamu wasamu nyame bofo wasamu konto gro da mansako abayi fo dwane o obofo wasamu enti bayi ne samano obayi timi do kuma ensu tum ene bayi report mama no wata bayifo bia report mama no wata to mu wura pomuda eno ntina se bayi di wachi ayesa epunsu na yede aye niema utimi dware bi utimi nom bi na yade adane saade no enti osofo bi ode ne nsa betu bi so se metu ko maje oboa make a secret of bayi achiro wono no se wa bayi bayi yemfa da krontu bayi na obi bia wo ye obayifo no bayi ni dane yem obayifo bia ni bayi ni dane yem eno ne manifest enjo o attack bayifo awia wunya no because awia no otimokole dwem hoto ade awia no otikanation dwem hoto eman awia no otidomi dwem hoto banche no brode ana jotuo for midnight ne ho ne attack won because atem no se me na me yobayifu a wabewura me itu so tiati se me na me yobayifu a wabewura me mu itu saa mre na wosoma nyame gane nyame tumi di aye den akone so na wochi obi bayi a ansa no betu ne bayi na je okochene baby ani bayi hye baby ani bayi ntare nyina hye no amma na ya wani bi ya de lime ne fra oyu bi ya de lime ne fra ne de amma no ida so obe fi bayi na fa nanum ana obe ko toilet afa na se ama de na ye den apie wo ba ma soro wa ye bi da epie ade ni timi pie firi ni mu ayakola bi ye tu ni bayi no ne de ne yo wo pie firi na se a wo ni nwuye ema obi aye de ehunu enji bayi die
bɛyie de yɛn fada kuru ntu bɛyie no nte yɛ mpanifo bu baby say wonni adaaje a yintu bɛyi agye wo adaaje ene bɛyie no titimire mu no mo kɔtɔ me kai maami bia metu ne bɛyie ono kɔtɔ bɛyie ni firi nsema first nsema fo ne yɛ bɛyie ho adwuma pa ɔkɔtɔ yɛ ene ɔde yɛ aduane na ɔkyɛ ma ne nua no mu nyinaa di na ɔde sɛn ɔmo de sɛn ɔmo ma tefie bɛyie di wachi a na wampɛ wɔsɔfo bi ɔyɛ den wampɛ sunsum nipa bi ama na ankyerɛ wade ama me wonam nsansa saa no de akɔwom. I'm telling you the gospel truth. Wonam nsansa saa ɛna wode akɔwom meka no kware ayɛ den akyerɛ wo enti no obi bia na hwɛ bɛyie wɔ hɔ nom no ya nana Gemini Ghana unti o frame ya aya mo frame normal call na etime enti no oni betime ne me akasa wo WhatsApp. Why? So o frame normal call na because my roaming me numbers ni nyina eye adwuma but o frame normal call ne dia mentime mpeke I just offer me WhatsApp o nti aya no wa frame WhatsApp o frame WhatsApp dia won sabe ye den ebe kame because me ni Ghana enti no o frame WhatsApp dia won sabe but o frame normal call dia mentime answer I misro enti no ye beyi no aya da bia meka beyi ade omuchiri ni ye mefin beyi ade omuchiri ye mefin betu beyi ade omuchiri ye mefin eni aburonkuma akoko ni dame eni emme ade abayifuo echiri no anaso wo sofa wo hye sofa beyi entimi nyeden emma beyi entimi nyeden emma wo nchen nti wo de sofa ne bibetimi ato opomponachi beyi entimi ma wo nchen ti ye woniema ye ya abayifuo ntimi nyeden emma nyame ya dawna mbedru Ghana Warrior Empire ye beye saa de no memo bia ye bi na odi esi dem na wadware se de beyi ntimi nyeden emben beyi oye honhom abre na bre nyinara na so pe usi ne kwan wansi ne kwan a aw ma ho nyeden ento da because de bia no ba kosama no wasama no ma we ni we enti no do ko we ho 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 enti wanye sunsun protection pa na obua untimi defeat no esa so nya sunsun protection wo be ho no yo tse wo twea no wo nam ho sei ne wo de bra so wa benya bra tse so ma wani ya den yeda ho ba yie de wo se ne ma hu ba yie ahon mu nyina oni nisa so ni din samonen ahon mu nyinara bu wura sunsun o wura spiritual order bayi what is saying neso wonu ni din samonen wonu ni say niema so ti ase wonu ni say niema internet so mo wadin da honom enti ye woniema ahonhom bone wo mo yeden wo mu chiri ya woniema ahonhom bone o mu chiri ena emisia oposa oyo opemfuo na oposa emme edware ya emma wo ba no nyeden obi ntimi mfa yare bone enya wo ba ne da emme oposa mena na wo die tware ene obranu atuata emma wo ba no enya yarefo da ebo ho ban ena ye frene say akoko ni dame eni wodi ya bedura ebie wo ba na dwen mu emma wo ba ne hunade won titimire mu no mo de ye manti eya beduru pa titimire mu no mo de ye manti eya beduru ebia kwala dwen mu emma na dwen emma you say ye wonam bi won ye fe na dwen first na apo yo pemfo atimi de ye nkwan edi won say ya toto tititi ne ma nyina ato ogubata no ne eboa ye first ne ye wu akwala ne adware ne bobra pam na akwala na benyi no abobra pa ene ye dware akwala wo robam wo benyi na adwea ye roba na so tintin ada be ko to ko James obo aben a obo ka ben enkwala no nsuro because ye tuo mudi wo lolo kwani ya bra ko lolo kwani atuo mudi nti obo aben nya di akwala ne wo ba ye den wo besuro nti abra wo dei abra bomu no eteso obo ho ban wo amo ho ban obi be sew wo amo ho ban ade wo ne wo ko ne wo ba no wo no an obesel meka no kore na kire
dia wono ko no ba do no yodum yenko yese wono a ne be yeden ebesew ma wani nye den enna ho obi bitima agyew de wakowure baabie ni ho kwanse wowura esono bia ne ade a ne kra eyeden epew ayada bia meka me uye yesunsumuni oba me ho a ebompaye me hwe wo star no ansa ne memo akwankyira amade akwankyira na mawo because na ade bi wo ho no mu a ene wo star no emfa ade bi wo kra ne mpa me de mawa mahaw but asofo no bi wo ho no ma omonte saa wo ko n'anim a ene obehunu de wo yam de wo tokoro obehunu aka kyerɛ ho but won't be nya ho bibia nya ema ho enti no obi ba wo nkyɛn a obompa ye na hu no nipa ko no ade a ne kra ne pɛ ade ni ho kwan se ɛka no so ti ase ade a ne kra ne pɛ ade ni ho kwan se ɛka no ansa no de ama no anya so ba me ho ame no obompa ye matam bibia ma te jiko yusu no enya ne sha nyeso ba me ho matam bibia ma so ani agye ni ko yusu no yenya ade sa me bompa ye me sere me bisa wase me bisa wo planet a wo firi so me bisa dia wo kra ne pe ansa ne me kyerɛ wade amu akoye a kyerɛ wade amu akoye odo ma wani nyeden enna ho woni na ho papa ni nipa ano ye from agbeto menyofo wo mo nye obi bewa na wasuru especially no mo muniska what they say omo mo ho kyere wo mo omo mu nibi no wo mo bewa no mo wani ayeden ada ho na niema ayeden adane en ne niema ntimi enkoyie ma David say urade no mehwefo na hwere nya de ehia enti ma me senyam ye wo hwefo a aya ye ni gidie Bible says wo gidie te se snap ya ba wo be kasa kyerɛ me possible wo ntutu nkɔhwepum ma wo gidie nsi wo pisehwɛ de aboare ni mu nsɛm akoduru biada no de atamfo aka biada no de mi fie bayifo ayi bia wo mpɛse mi su no me nsu da fasha wadwen mu saa ɛto de no obonefo ne pɛse wo su fasha wadwen mu saa de ade biada minnamu ɔhaw na mane bia minnamu I won't give up me gyina pintin hwɛ Shadrach and Abednego wo mo ka kyerɛ Nebukadnezar yi wo mo se Mr. Nebue se me Nyankopɔn na wangye me kura mpa saa wo bosom ya wasi hoi me nkoto me nsɔre ne da wo se me Nyankopɔn na me som no se wangye me kura mpo na wo bosom ya esi hoi enya de ya me koto ma sɔre ne da na mera Nebukadnezar de omu kogu gyemu no mo ye miensa but nipa miensa no omo da na nan itimi se wurade oka ho atema me wo so ne ye betena ye nsohwem ne wajie ne wahye ne monyam ema aware yesem ne ma wo mpa ba wate ema amane ne ma wo mpa ba wate akwantuo mu nsem aye basa wo pepesa aye basa wo abrabo aye basa obi de yare ato so ehu ka wakoma to yam yare safo ne wurade wo so no ne wo nipa mu spare pass ti maame Lazarus wudi nenan na ewurade nyane ade bi ewu abra bomu no de mesire wurade se wonyane ne ma wate no ma niema entane ewurade nhira ho na ewurade ntutu anamo ensiye ese sie ni keja eni aseda ewurade nkam ho oba Rosina ewurade ntutu anamo ensiye miami nua ba Janet awutie me from Germany ewurade nkam ho ewurade ntutu bibi anamo ensiye ewurade ntutu bibi anamo ensiye bafo pani enka ho sof ma me afua ewurade nka ho na wo mu a wate Mr. Musafa ewurade ntutu bibi anamo ensiye mechi obi bia enne anwumre na ewurade nka ho ofa wo mfiri adomu nkwadom tumi bia be sore wo moso no ewurade nsore wo nso me yimpa yese ensi wo yie na ensi wo kra yie de obe sore yetia wo no yehu Nyankopɔn benkatechie ada bi ofro patekun ye yamkom esrem se ejata nyame no
wɔn so ne ho ɛma watching na ɛnneɛma ndane maame Lydia mekyia busuafoɔ no nyinara Awurade nka mo ho no ntutuma na mo nsi yɛ watching nyame no funtabra ba mansa nyina anim ano no ɔdɛfoɔ no kontonkuro wie no de ɔsoa brɛfoɔ no benkati eche da bi ofro patakum ye yam kwam esrem sie gyata nyame ayɛ ɔwo so ne ho ne mala matudu ayira obre mpɔ no ɛne den medini gyaw kawakoma to yam ɔdɔ ebeyi yie kawakoma to yam watin to bi biara be sɔre wɔ wo so no everybody be kasama watin Mama fuana sa wariseni o widi fuana sa wose kuboni mate e ramani sa kon sani bia me ramani sa watrufo satini ninti na sa wataya bankwa wani moja mbeso asino mubia e ramani sa wafrofo bia e ramani sa wudi bia mama fuana sa wariseni o sisi fuana sa woni brefu wate me ramani sa kon sani bia Mr. Samuel, you will slow. I